Please subscribe, like, and share.
Answer. We are not able to be a referable. That is a real yaba. That's a what's that?
ɛdɛ ɛdɔkɔ saa mmerɛ na yɛde sɛ bɛhyɛ wo biara te sɛ bɛkɔ na ɔso mu na wo biara mo na biara no woapɛ wɔkɔfie wɔkɔpɛ su na wɔada yɛhyɛ wo biara ɔpem sɛ ɛbɛkɔ bantoma abɔ brɛman ɛno anadwo da su sɛ wo biara deda na yɛyɛ amammerɛ a ɛtwa to ɛhyɛ wo obiara kɔ n'adwuma obiara ne ani sɔ ɛdwadeɛ hyɛ wo obiara kɔ hɔ na ayɛ bɛgya no bɔnsɛ no so wowɔ ne base anadwo nyinaa biara fa ne dɔm ɛbɛkye ɛda to ɔmo ɔmo sasa tete ase sasa ma na de yɛ na ne bi abɔ ɔmo kɔkɔ nkyɛn na ɔmo na ɛbɛ ɛbɛ na ɔba wɔn ɔba ɔmo eti yɛ wɔn sɛ. Please subscribe, like, and share.